Tajua lo hepa. Hey. Tajua. Febra tajua. Tepoku fedaru. Kwaku usu fedaru mama. Fine. Mun shawe biya na mun yini mra be o se biya mun yini mra. Bitia ma brawo. Mo chew. Apa woni mo? Woni ho. Tajua ni wo mo. Wo so ahwe we woni ho. Ana obi na site se e ba. Udam mi enko. Mo mi enko. Na sei. Aseme. Ede kwa na so aya, ye twa nesu. Aso. Ye twa kwa aso esu. Ode fo twa nesu. Mini e ba so. Unte. Ana me sese. Ode fo twa aso esu. Ha? Ni waye. Aso de oyede ya. Aso. Ago. Listen. Oba. Edo hu ya anye bonde. Smile ya na ya kwa ba. Tajua we. Ko ya kwa ko tu obi o. Wo busa apa? No kwa tudu ya hwehwe ba bia dem wo akoba bia hweda ne tinyina ye hu no. Man kwa anka no wo so. Ya koba bia. Ya ba na fa ho. Ya ba no fa ho. Ma to de na chire mo na kwama. Na o wuti ni se. Me ti ese ye twa aso esu. Amara na abuchenku wo no mo. No de fo na mi ko na mi bi. Se abo ye twa aso esu. Apia yonko ne ko fie na me de fo pa se fo be no odi za. Mutima. Wata sina ba. Asande. E turu kwa me tiase. Ibo de so o de fo eto no an giresu. Apan. Asama me shade ma me bobo ho. So what? Mate. Na me kura de me wonwa se wo de fo. Wan kasa wo yin. Ti o de fo ti mo de na o ni so hanse. Me twa man papa kura ba. Ni me busa ni ni. Na wan kasa wo yire. Uchocho mucho. Asile o lisile na Uchocho. Adepa, ojo apa oni. Papa ni. Anochiwa. Papa mo ya de mo na ye o. Stop papa bechu. No, yes, no more can be a man. No, yeah. No, come on, for no cry, I'm any up high. You do want to you. You know, oh, up high. You quite a case. Well, I never papa. And so, with a cock on life or con if I know. Bessie, what's not? When am I? Eti na no madaru masie na ye twa aso asua na sapata. Yo, ekosi se aso ogina ha se na nanom ni tribo sum. Yo, we mambo eni a. Yo, ya ni chama mu a enye yie. Yo, ti na no madaru ma ena ye wura hye se ono ankasa ne yire. Ye ntwe na su. Yo, ekosi se ne kuraba emfie bi atwamu se aso yi apaso ogi akwada yin kwafiri ni nsam. Yo, ye de nyina podim se akwada yin ti ase. Yo, na no mutu bi nti o. Ani mu sanchani na akra akwada yi ama na oti ase. Yo, na ka aso yin kudi a se nko kuma akwada yin kura sumam na pie hunamu. Woni pa bodi ni se. Yo, eti ni tra enye yie sa ye wura ka no. Eti na aso ye twa sufuru krodua yi mu. Yo, aso se hu krodua yi mu a. Yo, wo ye musudan. Yo, obi atimi ja kwan wa abra. Wan fom ye. Yo, efi na ekro.
ye twa su efi ye ma pia Monica, hey, also. So when there a year now, we are Hona. Said you miss your best show, young Chadiano. Najasi. Madame, a mamma, money question. Except what I say, young yan the quine quatrequa. And I can't hear, as I say, the Janu quine, Adaruma. Jeffrey Bunkumo. I may have my person, my battle. Me person pa wo ye din ayan ka se ye twa so no ye twa so mo to bona me nyame de mo be so pa mo de di ka na se ba yire ne yemu a de na yisini country na traffic act fee wo ka ba yire fudu be gum ha atara bi won ma o de amamele di agro mo ya na ma ye nipa boni ni me di asa na matwa kakra ni we kura ni tiri yan kame pone hu na anye yi na wanya ni sei won fa ni sanko anya hwe da fa nana ye se wutiri nya wudi bone kura buso mu nyina sa taw ka ho enipa kura o anya na ka bo nwadofo ne watafu ga be hu so moi we ni ba ire tia wo koi we di yiri za wunu ba bia asawie na gina onimnya sakra ko bekwa kodua eti wo ya dani abahaw eti som enwa na ade ko ha som ha fra kwa na nya kwa me fama se me fama na mana se obetinya de to so bia no a kan ya so abusua eno kwa na na kan wo so man he se awon ejiramo ahwe anu ahwe no so wonu kania ya gaze esum to wo kwa fa ha kwa m so fa kame me de mo wa fa kame aniomai ayo nioma wo da brichi dada se wo ngwa de bio wo de ma wo wa hini e bibia wo mbi kani ade be wo de be so ja wo de be so nyina ewom enchene mako kakra Jennifer nyina wo me ba cho nsuo ka ho de nsuo me di shemu ye na anya ma wanu so wa sa no so anya ma on fa ezo so anu so mai yo be nya no sani o be ni so na ba so bi aka ho ka fama won sa ka de na ko cha nya kwa pensani na ha ye de ha be gira musalimu Nja so chen die ma me ka kire me se ibesi bia ni mo na nya ba na ho bai e die na esi ne twa aso wa bra mi ni be bia mi ni ano kan tam hye me ma me bo se kwan bia me fa so a me bo mi ni aba na ho bai me fa so e be die na esi nim se be bia me ma me obi ana odi awre ho se ntamwa me kan ya me ni so ni tum so me bi ni so sabi se bia na ye no ana no man fok kromo abu ni kwa kochinare na area city kama between ho ensiso area se na to bia enyama timi tichimshia obtwin ho eno be hu bibi fefefe eche na ho ni bibi fofo obe hu bibi basa eche na ho ni fofo ubeji e se sa bodem ni a ono nam krom hai ne ba enye ntumai so therefore ba ne akorai area city ni semi na so me twa so efi semi na yiri te chwa so ko wa to hori koma ade na semba na reho aba na ba chichire mawia
Osa ko fa asemo na twemu a yeka ama na kodan osa be ka me ya obi ade Betty no. iti wan Betty one. iti wan enye ai papa kwa pa ba ya otwa be ena oso mu se ne ma boni kon ho a wato mu na me de me kotin ni be bi o kwa me kotin Osa kwa me ne kira kwa ni. Papa. Inti we tina ode fu twa ne ho kan yasu. We keke. Sori kenya zambia. Enya keke o. Eya udisem. Ena wo ye. So, utie asema na wo ho a. Nanka eyikum na ko kokuma kofra. Je wata je. Tina nanom na ji ni sie. Etu wo mu a. Eya udisem. Na so we dey say ko fa free say. Enka ebol ko demu ono a ne twetwe mutwo. Watuma turu nsu na gude aha asim. Eno ka bibia kire wo. No ye siri bi akire wo. Se epo wonu ane debrichi. Ye wakana ho hye awobere mu no. Sana no ba. Watumi ahwe na nanu anim adi nokure na wanya ntanchia. Na de asefata na so twa asefata no. Wodi ama wonu ane yira. Na wodua bi hu mmire tsew. Pa bofre. Wodi ye beku asa ne yatwa so. Mami yatwa so je ya na so pa bi. Ese ba bi se ba bi ye. Alan. De be ke che say. Ajini mbote. So woni ade pa yentafo. Se ka we ma. Kam mi hu kama de pa hwere me. Nti bi bi kwan ma me. Wo ka ko si say. Me ka ko si say. Mo ba ni mo ate. Ama ekwan beda ho ama metimi akwara de pa. Tiano ni bebrebe. Eti be bia wo de wa dwene na ho. Baby say baby yi. Obi gan awu no. Obi kwan mo ehwan. Ya. Nso isuko e jayam. Where dey? Asibu. Chidemo. Ebe no ke kai we no ko. Jano ke ne me bi mo kai ke ji ke su to glambi. Asisa ka kire o. Se ebra so won kai bibia no. Sanso na nananom so mkai o so mo twen aso a. Kape o ponyam no dia no kwale o. Nka o pe mu kan no kure a. Ne bonu no ko be. Ka ne ba o su nkemba. Mini tutuntun. Le ma han ne moni cha huno. E ma jemo wi. Asi dem pa na be ma wankasa wukunu. Obetwa wesu. Neneme la ngo ohi abufu ka ba we mi. Nananom na de hu abufuo ebe se enu. Na ka jemo wi. Na mo di twa wesu. Kapo dia no kwale o. Ji neneme akongo he tom ka kokeni. Sisa nka o kan ono kure a. Nka nananom omo de uboni betew. Bajo fanjame. Sasa para no macho. Opane ne mepe. No macho mami. Opane ne mepe han le. Mo va mi boni chame. Na tom tekile. Eneme o. Pia he. He noko bi hipem. Se wi ani hu bi a enye yi. Akomni nchire no. Ina fiti da me hu. Ma pe wasem saa, se na wo ya me wo faba. Me ka se wo je mu edusi ensuo no. Me fibra wo so ni mu hia yi. Bebia ne hu se busuani. Na hwe adwuma da ne da wo gima me mpo. Nipa yake nte do so mpata mu ha. Nso bia je so tu abofo me etwa nkwansi ro me kuro me bafra me no ma ba abaye. Se na no ndi omoye. Na no ndi no omoye ampa. Enya penya. Tina woni se ya ata. Yentafo. Na minimpa. Amini. Na mbom no therefore aboya no se hwe na ya mpemu anka sa asem we se ba. Impo sa asem we se na me no musa.
nti abra obi be fa agye mu na miso na me hye dan kan be bresa na ntiwe na sim na baba me fie ha na be hwe agye mu na me hye dan plas no onua no we mu na ka ni ko ye bi musu kesi anka wabo wa wata na di ba yentre ka me chiro na ka se ko aware ya busa no ye ko ya aware ya anka wo se be hwe wachi ya ke be hu bi a ofri ni so sompa de ya ho na mo kwa ehwehwe mu tina me twi ni me bi hu a mente ase maami a me de ne baaye he obeye ye ni wode aba san krofo ni ye se ni nyina mu na ha me nso so me hwewa obare na woni ho ya obebre nsi na nipa ba kure no yi ni yem se wodo kodo wa yemu anu fie nkenten nyina ni nyina na wase na no mi nyomo wo ye enya ya beda na no wase so ama ko na daddy ni ehu afi abuso yi na ya ka abom se so abaako na Mr. Nanum say obekoso ama odo a etientim na atena hoda ebetina so mpani enku a o ni maami nku a bia sante bia no musu nti mintimi nku a kire mebemben ho saa yemi no nku a ni ebusua bia ma sama yemobo wa no ahwe wo de yawo bia no de manka wa no bibi jai oni che nana ye oni ma esinsen ho oni wa nana Tachua on ti se chameso dabe bonne bay ni say the bay I want some help nana ye send it bayani ni amoni mabone atai naye chese mi hu se de mesia hyasie acheche ma chewa obeti asie enso mpanifo se fere no wo de fanyina mo ko buda entino mi ana matena se ana mafa me ho adwen se e wo se me firi kuroma no me ko baabi me ko bo me bra me chese me de miti pempem baabi a medru bia menya baabi atena bia ana se kurodo suso a ensina fa akunya no mguasie ntino nya miti bua ebo me fo miti bua ebo me fo enso e me wanwa pass ma be hia wo e wo popesi mu na me wanwa ani wi afete ana yere ya se kukuruwa ni wanwa ise kurodo pa na apeso koso ana yere ise amadane sonso diliti pempem ise sia wo ye twewo su ani se de miti akamure agisa me no mi oni de ntuma boye de ye kope ba bi tina se be ya animguasie na ba me so na yere anodi yo amane ye wanwa me no beko se do di ka kan se bibia beto bi abebeto bi aye mpoyi mu ano so na mi akọ ate me da se na ni so agise ma be hia wa ha na manya obi aka me se me kwa me ko edie na minim se me ko na makoka atiasefo anaso makoka wifo o ka atiasefo ho se me aso metiase a bibia metinti bibia mewurawura no na ma nkume na metiase a ni se ho so o won kwa ate yenko dise ya be fasi ni se o ibe ma ana da wafuru ane mi fi ada mentan ho ada do yesi mama yesi danshan bibia oh o mama ya sem na ntina na me afrawe na no mutia ni papa nya de kra wanya de kiti nanka wasem papa di na nitomi ayawa ni be ma me fam nasem papa ndre me ho mantinya hena nanu mani
me mammy, ya. Nananum ne nipa. What? Come in. A cry. Mammy, a coswa. Nasa or coswa. Come in. Me, Johnny. I'm a coswa no. I'm a dummy, mammy, ye pa. The mamma Cassas. Oh, mammy, get 12 one. Only a band so I depart. Ejebiwu, Ejebiti as no more cano. I did that receive keke. No. That's a means, yes, I've mammy to mess. Oh, men, yes, sir. If we are so sanity, if we are so as so, that's one share. Uncle. Then I decided my. Mammy mpa oyo papa yi wamfane ni anto se wo ye ne bone o se ye twa nesu wa kuma to ye ma afa kuma asem na wakano Fise. Kwansen antumi achi kwampuro so a. Ebede na tafra boto etimi amana ye dede. Ama me ra ho pa. Edisa na abasa. Memfa o papa ehom na sepo anase enya ne tirimu kada. Fise abanwa na wote so no. Yenya ma oso de usi abanwa no sese kirim. Akwa ti dua tenten aho efe ewo kwayim obia fiti koti a sa dua no na wo hwe esensanti na nanom nso nim se toda nipa adwene ne yakoma edi ehwamo etedo tena banwa no so pe na nanom afa wa adwene lomum tu betimi aye bibi mpa wie na nyeweni a etima mfa papa eho tibuka Yahya ni say you. Osunu wudu a ponkon so wudu. O papa ki abamu ase. Therefore, ebanim pon ayira mfie pii. Na hwehwe na bre. Se bi prebi sen kan mpani se. Afre sen so de. Yahwehwe ni so kwatwe ane. Yenyina ni se abofre wawu. Na nanoma davoma. Abofrei esa bag hihie mu a o maame ena se watabri abofrei ai wani musem se okoku no se okoye den na nanom amfafia enka ye kwadu a se bi mpredesa ye de ete na nanom awo pokesi mu no enka prokwa o se o kataso ense mawre mfiri se o de abroshe fom bonko fie mpogusua se na oboaboa eneti anu gusu no ma renfi akokon so betimi abehwete ayi na biane na ode ahye ho no o kantam kase gu ambenemu a edi nahi depi nti wiase e kuru wa etwa no ho di mfie wa ha na nsa meto wa eye den be ba beto se wo tu bibia to form a to ade papa to form ni twa no ho na se ba papa na ba beto o ma me wan to ade pa to form woni musem na nse kodwom peso okotwa abode keke esan se wabu mra o therefore ahye se kuro mu ye mokro no obi taku krampo da ho a emfa won sanka na wabu sunti etwa na so so therefore kan na hwe we onipa da sani o senko okoku no senko okoye den ene de gina nanom sempane se di wadwane no oni nim ba bia wote eti so ampa se kan presa anya wo maame enu bi di sa anya mnansem se ne ba ye ho wa ahifia wo de onya abofra e kwan be na hwa anke de ne be fa so ka kire me ke yenye ne dai ka yan fa ncha na na minim se woni manu ye no yi anu wo tirim osunu wudu a ponkon so wudu
Yam penifo wa hifi ye ya senka defo e de beche. Esan so papa te akonya kese enti. Nananom akonya o, eni ntimi ye pru akonya no. Otina so pe. Nananom afa wadwe. Udi asem anya wa onipa bia biem o. Enya wa wadwene o. Ye ne ehu ne se o papa na e kasa no nenso nananom na e kasa fa limo. Itimi srew. Men nyine nkwa ne ye wodwene no. Ifi se bode anim da obedi no kwaye. Itimi si ho ano de ne ma atwa ne ho ahia. O papa wo ho. Ebi ni se ne bai o yonko brebo no. O pebia agiminu ase a. O ba Mframa fa ha. Sibai. Ko mo bedi nkomo kama. Ntimi srew. Isa adwene ni fruit na mom fa ya futuo. Se eduamo no mpo emegye damu a ehye tututututu no. Yewu ye de ebe ye dai. Eno na nananom. Achire krom ha, krom wan. Se onu mpo ye de hye no kra hwede ato no. Na wo kwa abofre.